Hiob tia duonu. Ena timani Eliphaz bu ase. Obarima bi yema Onyankopɔn. Mmom onimdifo yema ne ho. Otumfo nya ho biribisa otene. Anaasa onyamfaso sɛ wakwan di mu. Usuro nti na obɛka w'anim na wɔde wo akɔ atemmuo mu. Ɛnyɛ sɛ obɔne dɔɔso na wamumuyɛ ndi awieyɛ. Sɛ wagye unuanom awowa okwa na wapa edegyafo ho ntoma. Wama opititɔfo nsu anom na waka me de odi kom aduane. Na onipa a ne basamu yɛ den no ɔno na asase wɔ no na de ɔwɔ animonyam no na ɔtena so. Wama mma akunafo de nsapan kɔ na nyisia abasa nso wabubu. Enti na afidie atwa wo ho ahyia na nketenkete yi wo ho mpofirim. Ana sɛ wonhunu sum ne nsuo pii a akata wo so. Ɛnyɛ ɔsoro kron mu na Onyankopɔn wɔ. Na hwɛ nsoroma a ɛwɔ soro no sɛdeɛ ɛkron fa. Na woka sɛ ɛdeɛ na Onyankopɔn nim. Kusukuku akyiri ne ho a na obebu atɛn. Mununkum yɛ no nkata ho na onhunu adeɛ. Na ɔsoro kɔntɔnkron so na ɔnanteɛ. Wobɛfa tetetempɔn no a mabusufo nante so no so. Wɔn a ɔpra wɔn kɔɛ ansa na ɛbrɛ reduro. Na wonyina so sene kɔɔ sɛ asuo no. Wɔn na wɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ firi yɛn so. Na adeɛ nso na otumfo bɛyɛ wɔn. Nanso ɔde ne pa hyehyɛ wɔn afie ama. Na abɔnefoɔ agyinatuo mpare me. Atrenefoɔ hunu na wɔn anigye. Na deɛ odi bem no di wɔn ho fɛw ka sɛ ampara. Wɔn a ɔsɔre tia yɛn no ayera. Na wɔn nika yɛ no ogya ahye. Fa wɔn ho bɔ Nyankopɔn ho na wo ho nyow. Yemu na adepa bɛba ama wo. Ginanum mmra. Na fa ne nsɛm sie wakoma mu. Sɛ wosane kɔ otumfo nkyɛn a ɔde wo besi hɔ. Sɛ wuyi wo ntomadan mu abusudie kɔ akyirikyiri a fa sika amapa gu mfuturo mu. Na ɔfe sika nso fa gu asubɔntene mu mmosia mu. Na otumfo bɛyɛ wo amapa bebree ne dwetɛ a wahɔre ama wo. Ɛno na wo ho bɛsɛpɛ wo otumfo ho. Na wama w'ani so akyerɛ Onyankopɔn. Wobɛsrɛ no na watie. Na wabo adeɛ ka no watua. Wobɛba wo tirim na ebegyina ama wo. Na han bɛhyerɛn wakwan so. Sɛ wɔbrɛ wase a wobɛka sɛ mmaso wɔ hɔ. Na ɔhobrɛase ni deɛ ɔbɛma no adi yie. Deɛ onni bem mpo ɔbɛgye no. Nsɛm a ɛteɛ so na ɔbɛgye no.